Aha yɛ GC News, mema obibiara akwaaba. Ha deɛ, latest airport news nko ara na mede brɛ mo. Nti sɛ wonya no subscribe to the channel no a, mɛsɛ sɛ wobɛ subscribe. Deɛ wobɛyɛ a ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no, na afei wa bell notification no. Woyɛ ne saa, new video biara no, wo nsa ɛbɛka bi. Afei wowie a, na wo like video no, like video no, give us a thumbs up, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi na wɔnhwɛ na wɔhu nea ɛrekɔ. Afei yɛnhwɛ ɛyɛ nsɛm a baabɛtɔ yɛ pono so. Yɛntie nsɛm a ɛrekɔ so yi, yɛntie saa nsɛm yi. Mede mewɔ gyidie sɛ efunu no ani abie. Mewɔ gyidie sɛ kwasea ani bɛte ama agorɔ agu. Agorɔ no deɛ gu yɛ akyɛ. Ɔhu sɛ Gu yɛ akyɛ. Nipa a Asanteni bi anim sɛ deɛ wayɛ bi ama Asanteman no, wosan NDC ho a ɛbɔ pɔ a, na kyerɛ sɛ wabrɛ Nyame. Mewɔ gya saa gyidie no. Ne titiriw ne John Mahama. Enti ɛnyɛ afei na mekɔ agyina na makɔbua. Menkɔ agyina na makɔbua sɛ merekɔ akɔbu sɛm sɛ hwan koraa na ɛbɛtumi ayɛ bi ama Asanteman. Wabrɛ a menim deɛ wayɛ bie. Na mpanimfoɔ nso sɛ deɛ ɔnim toɔ ne ɛde no gyina kyerɛmpɔn so. John Mahama ayɛ bi. Na no me se ɔkasa no a wɔse agu me. Wokɔduru Otumfoɔ anim, wanka sɛ maa appoint wei o. Wanka bi. So wɔyɛ adwuma no. Adwuma a mayɛ nie. Wonim. Ofu yi kɔgyina hɔ a maa appoint Asɛnso Boakye, ɔgyimifoɔ wei. Wɔ appoint Asɛnso Boakye ne so nyansa bɛn na ne so fa so ama Asantema ne dɛn? Ɔman no gu yi. Ah, ɔman no gu yi. Ɛna maa appoint Napo. Maa appoint wei, maa appoint wei, na maa etu appoint obi a na Asanteman yame. Sɛ yɛsi na pɔ abanti bibi ayɛ. Oh, tina mpanimfoɔ se yɛsoma bɛ nyansafoɔ, yɛnsoma bɛ gyina namɔntenten. Nana, wonim adeɛ a ɛyɛ me ya paa saa da no sɛ na me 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 BP level ɛwɔ soro anka bi a mo ante deɛ ɛyɛ na Samira atumi anante kɔ Kumase akɔ gyina Kejetia Market Market mu mmaa no. Na ɔfrɛ John Mahama incompetent. Ah, 8 years wokunu, so sad, eh. Hey, mehwɛ Samira saa nam sɛ sister abu nim nyansa na wodeɛ wo deɛ ɔgyimi bɛyi ni watumi anante kɔ ɔgyina market a John Mahama si yɛ no mu o. Okunu nso nyɛ bi, 8 years na okunu nyɛ bi na ɔfrɛ John Mahama incompetent. Ah, I'm like, ah, sister jai. Hɛ, Kwabra, mmaa no a wɔkɔhyia wɔn no, ah, ɔsɛ me sister wɔ hɔ. Oh yeah, I know. Ɛna ɔbaa so already already kura wɔ already wɔ hɔ. Ɔsɛ Napoku, wonim wakasa da bi a metie wo a mebu fu meyɛ sɛ ɔne meyɛ aka mmerɛ bi. Kwabra, ɛna after hɔ no, wonim ɛyɛ ne Nyankopɔn na ɛde ɔmo kɔ o. Ɔbɛfrɛ me sɛ Napoku, ɛfiri ne kuro yi sɛ meka sɛ meyɛ NPP ni bie mu a, Nyankopɔn tua meka no ntua m'asefoɔ nka ho. Na ɛnyɛ sɛ agorɔ na medie, menhia hwee wɔ wo hɔ, ɛmfa me nkɔ panin bi anim. Ɛfiri ne kuro yi mebɛyɛ campaign ama John Mahama na obi ma nano ntia me na ɔbɛte. Ɔse sɔɔ me nam sɛ, "Sister, wei deɛ mentumi nka no radio so." Dabi o, 8 years ni wokunu nsi bi. She was just telling me that Dabi o, na nti nka Samira wopɛgya a oti a wohunu market no a wogyina mu no koraa no, nka restrain wo ho. Na adeɛ yɛ wo campaign na ɛkɔɔ baabi obia because sɛbi obi yɛ biribi na obi abenefit, nti I don't have any problem sɛ wogyina market no mu. Sɛbi John Mahama ɔno so baeɛ no, NPP ayɛ biribi ɛyɛ a wɔno so, but wogyina adeɛ a John Mahama ayɛ no mu, 8 years no kunu nyɛ bi Who the na insult? wɔfrɛ John Mahama Who the insult? After ɔmo kɔ yii 200,000 Ghana cedis. Hai. Adwadifoɔ o, obi a ɔno ɔsesa dwa, ɔsesa ne sika kɔ dwa so. Ɔmo de kɔ yɛ. Ɛnɛ wo wagu ne sika, wagu ne dwa, wama ne sika ahye. Ɔmo nyinaa yɛ hiafoɔ. Ama ɛnɛ ɔmo no ɔmo gye dama atu serɛ. Ɛno kura. Na wɔn wie yɛ a, yɛsɛ Samira se ɔwɔ biribi ma mo, nti yɛ yɛ 200,000 Ghana cedis. Wonim sɛ Samira. Me sister na ɔmo kɔ hu no, wɔte dwom hɔ, wɔayɛ ne masters mprenu. Sɛ ɔmo nim two masters deɛ ɔmo degree na nim ɔde ne te hɔ. sɛ saa adwamfoɔ no ɔmo fi sɛ ɔmo Wokɔ yɛ na wobɔ a wabɔ wo Samira sɛ me sister no sɛ nka ɔna di ofu yi akyi a, nka ɔbɛka kyerɛ sɛ hɛ mɛnimi na watumi dodo. Kɔbɛ training yie paa kɔde No, nsa wonim bɛbɔ n'ani ɔse ɔte hɔ saa na biribi preke ne conscience sɛ, ah, where am I? Ɛnwanwa. Ne borɔfo kora nso nyɛ. Na ɔka nkɔ ase. Ɔse ne kasa nyinaa ba saa, nti ɔhwɛ n'anim saa na ɔse, ah, nti wei kora na ɔmo se ne ho ɔfɛ yi wei. Na wonim sɛ. Nyansa biara nni ne tirim. Na ɔdeɛ na ɔbɛka. Nti ɔse from that day on no na ɔse hɛ amanyɔsɛm yɛ nkwaseasɛm paa sɛ nti yɛanya biribiara sɛ mɛdi yɛn anim sɛ mfu yi. Ah, ɛyɛ me ya o. Ɛyɛ me ya sɛ. Wonim sɛ wa mobilize wɔn a wɔn astate adwuma a wɔn yɛ John Mahama campaign. Me ne wo kasa they are working. Ɛnura sɛ wɔn hyia wɔfrɛ me. Ɛyɛ me ya nana wonim saa da no me me wɔ dɛm saa na me ho wo so sɛ ah. Sɛ nka ɔkɔɛ no koraa na wankɔ gyina market no mu amfrɛ John Mahama incompetent anka mepɛ. Wo gyina deɛ a facility a obi de ne nsa ayɛ within 2 years, 3 years. Wo kunu anya 8 years. Ɔnyɛ bi. Second phase ni si hɔ. Second phase wɔ koraa ɔnyɛ. Muntumi nyɛ yɛ. Beyond that no, mo abu wɔn shops ɛpɛ wɔn akɔgu race course ɛne Bantama kwan mu hɔ. Yɛn na ama Bantama ɛne saa Engine FM congestion aba hɔ no. Ɛkwan no si. Wowie yɛ na wogyina hɔ a na ne wɔn kasa no wase aka akyerɛ sɛ John Mahama wei deɛ never again no yɛ incompetent. Saa na ɔka yɛ a ne kunu de ba power. Ɔrɛ fi. Then I'm like, sister, what is this? Fi a na odi ntorɔ. Sister, what is this? Don't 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 do that. Anytime obegu maa fi bi odi ntorɔ. Wo deɛ ka sɛ wo kunu bɛtumi ayɛ Ghana na ɛkɔ me me ne wo ni problem. Ɛkɔto ɛkɔtoto aboɔ. But sɛ wo gyina John Mahama facility mu a wo kunu ntumi nyɛ ebie na wo sɛ didi n'atɛm a, I have a problem. Awo ko bɔ kwam ne ɛnyɛ nanu ya na Napo kaka kyerɛ wiase nyinaa sɛ Akufo Addo ɔyɛ adwuma sɛ Kufuor na ne onyina Jubilee Park baabi a Kufuor esi yɛ no no aka sa wɔn mo saa na wɔn yɛ o. Oh, sorry. Oti Woka ne tɔn kɛmɛ ma ha me hɔ. Ɔma kasa abere se. Efie yi mu na me wɔ no ma ba. Mese sorry. Na di mi kɛ wo nkasa kwabra mpa ti saa na ɔmo gyimi kyɛ. Gyimie na ɛyɛ gyimie na ɛnɔma. Mame ma Haruna kwaba. Sɛdeɛ maka ne dada na mesɛ ti mu bie mu no, amanyɔkuo bie ne wɔwɔ wiase mu ha a ɛte sɛ bɔɔbɔ kuo. Amanyɔsɛm ɛne agokansie ɛnyɛ pɛ. Baako yɛ agorɔ, baako yɛ serious business. Ɛno nti sɛ woahwɛ a, yɛde nneɛma daadaa tetefoɔ a wɔwɔ Asanteman mu ama wɔn bɛsɔɔ mu kuraa mu ma ɛbɛyɛɛ sɛ wɔn mma nso bɛdi akyire ma ɛkɔyɛɛ sɛ o oh, fa no te sɛ NPP ne Kɔtɔkɔ ɛyɛ pɛ. Na Kwabena, nipa bi a wɔdwene sɛ biara n'adwene no sɛbio ɛyɛ ketewa bi te sɛ ntɛteaba mook. Adwene no asɛ ebi ni hɔ mpo koraa nkɛyɛ dɛn nkɛyɛ. Na sɛ wode ago kansie anaasɛ ago disɛm ɛtoto amanyɔsɛm ho a, Kwabena, na woyɛ mambɔyɛni. Deɛ nti a meka saa ne sɛ, baako deɛ sɛdeɛ ne din ne ne honam sɛ no, ɛyɛ agorɔ. Sɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts kɔbɔ bɔ a, eh, me na Epoku mese meyɛ Kɔtɔkɔni sɛ deɛn yɛ yɛde Kɔtɔkɔ atwa me funum a, yɛ a meyɛ Kɔtɔkɔni because of ebi a me tribe kora mpo a, anaasɛ sɛbi sɛ mɛɛ de hyɛ nti na mese medɔ Kɔtɔkɔ a. Kɔtɔkɔ yɛ sɛ Kɔtɔkɔ a, deɛ ɛbɛsɛe ayɛ me fufuo bi a, ɛno ara ne ma bɛnkwan ɛno koraa no na sɛ kura fridge baa yɛ koraa wode nkwan hyɛ fridge mu na wogya fufuo no si hɔ adeɛ kye a fufufunu wapɛ ta bi ne ɛyi so na na sɛ yɛnim sɛ yɛkɔtɔ kɔ yi nti no by 12 ne yɛdi yɛ yɛdi yɛ fufuo awie ɛmɔ tere de ahyɛ yɛ wote aseɛ na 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 kwabena yɛtim no asɛe. People were so smart into making people be indoctrinated to believe sɛ Kɔtɔkɔ ɛne NPP yɛ pɛ. Oh yeah. Ɛno nti Kwabena wobɛhwɛ a me deɛ me NPP naa na mepɛ o. Sɛ ofui di animu, sɛ odwan di animu, sɛ aboa dwan mmɛɛ di animu ɔmfa ho. Kwabena nipa a ɔmaa Asanteman ani daa hɔ kane ɛwɔ amayɔsɛm mu ɛfiri Kwame Nkrumah pɛn so bɛpem nɛ ɛyɛ Muntaka. Muntaka because ɔno koraa na ɔyɛ NPP ni o. Wonim sɛ Muntaka na ɔyɛ NPP? Ɛna ɔyɛ Typical NPP. Now, meyɛ sure sɛ ɛhɔ no a wɔkɔɔɛ no a ɔdan n'akyi bere kyiiɛ no ɛna ɛmaa saa nyansa no baa n'adwene sɛ sɛbi wasoa nsuo akɔsoa nsa na wahu deɛ mu oduro. Kwabena, ɛnɛ yɛnɛ ɛnɛ yɛsi yɛka the constituency a wɔn anya aban. ne amayɔsɛm so mfasoɔ wɔ Asanteman mu a, Ɛyɛ Asoase. Ɛyɛ Asoase. Ɛhɔ ɔfɛ kyɛn Manhyia. Like Manhyia borɔno. Meka Manhyia kuro dua Manhyia. Ɛyɛ na meka no. Yes. Asoase ɔfɛ kyɛn no. Sɛ in terms of constituency a, ɛneɛ the larger ɛyi picture koraa no, Asoase ɛyɛ very well developed ɛkyɛn Manhyia constituency. Ɛne sɛn? Hwɛ kurofuro mu dwa aka nwura mu. Na nka yɛ mmaa a yɛwɔ ha yɛnni baabi te yi, na nka wɔn nyɛ ɛhɔ nom mpo yie na yɛatumi ayɛ dɛn adi dwa wɔ hɔ. Wɔn anyɛ. Wɔn ka kyerɛɛ sɛ wɔn bɛyɛ interchange. Interchange wɔn anyɛ. Mfidie bɛkɔ akɔsi hɔ sɛ wɔn reyɛ. Na kyerɛ sɛ deɛn na wɔn repɛ akyerɛ? Wɔn de yɛn adwene redi agorɔ. Wɔn de Asanteman adane asɔ na wɔn de yɛ dɔ. Sɛ kane no na na yɛagyimi a, sesei deɛ yɛn ani ate. Sɛ yɛn werɛ Bawumia firi sɛ wɔde Napo reba because of ɔyɛ Asanteni anaa ɔfiri Asante region ha nti yɛbɛto yɛn aba ama no a, hey, ɛnneɛ no ɔboa. Race course, race course no a yɛbɛbɔ nsese no, yɛn ankasa na yɛde yɛn bɔtɔm sika bɛbɔ nsese no. Yɛbɛbɔ nsese no nso wie yɛ a, yɛn akwan, yɛabɔ mpanimfoɔ, yɛabɔ abɔ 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 abɔ, yɛn akwan, wɔn ammɛyɛ amma yɛn. Yɛ kurom. Ɛyɛ Asantefoɔ, ɛyɛ dwadifoɔ mma a yɛwɔ Ashanti region ha ɛna yɛka yɛn ho abom na yɛahyia mu wɔ ha. Yɛasɛm no sɛ ɛyɛ me sɛ bɛyɛ 8 years nie ɛna dwadifoɔ mma yɛka yɛ ti bɔ mu sɛ yɛbɛto yɛ aba de ama NPP efisɛ yɛse adeɛ wɔ fie a oye nti na yɛto yɛ aba de ma wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yiedie ba a wɔn nso wɔatumi atwa wɔn ani ayɛ dɛn ahwɛ yɛn. Na ɛyɛ me sɛ yiedie baeɛ no, kyɛ sɛ yɛ adwadifoɔ mma deɛ wɔn mfa yɛn nyɛ hwee. Biribiara nni hɔ koraa mpo a yɛka a wɔtie. Kyɛ sɛ wɔn atetee yɛn ama yɛn abrabɔ atete apansan. Ɛne sɛn, baabi a yɛtena koraa mpo di dwa koraa no, kyɛ sɛ ebi nni hɔ. Yɛte nsuo mu. Hwɛ Race Cross, atete apansa, ayɛ basaa ama wote hɔnom koraa mpo redi dwa koraa ɛnyɛ adeɛ a obi koraa mpo bɛba abɛyɛ dɛn, bɛba abɛtɔ adeɛ. Nti ama dwadifoɔ no bebree wɔ kwan mu a wɔretɔn adeɛ. Na hwɛ sɛ ɔbaa basia tumi tena awia mu from anɔpa to anwummerɛ na yɛfrɛ no sɛ from anɔpa to anwummerɛ sɛ like deɛ ɔbɛdie nti. Na kaa atumi atwi fa yɛ so ma ebi fa so kora mpo hwere wɔn nkwa. Na kyerɛ sɛ wɔn ateteeɛ ama yɛnhu deɛ yɛnyɛ kora mpo. Ɛne sɛn, hwɛ kurofuro mu dwa aka nwura mu. Na nka yɛ mmaa a yɛwɔ ha yɛnni baabi te, na nka wɔn nyɛ ɛhɔ nom mpo yie, na yɛatumi ayɛ dɛn adi dwa wɔ hɔ. Wɔn anyɛ. Hwɛ Central Market, Central Market na aka nwura mu yi, ɛno nso yɛntumi anyɛ. Hwɛ Suame, eh, Suame runabout, wɔn ka kyerɛɛ sɛ wɔn bɛyɛ interchange, interchange wɔn anyɛ. Na deɛ ɛyɛ me nwanwa ne sɛ, saa mmerɛ yi a abatoɔ yi ɛba abɛkɔ so yi, wobɛhu sɛ beaeɛ yi a mabobɔ din a na wɔn ankasa nim sɛ ɛwɔ sɛ wɔyɛ na wɔn anyɛ no, wɔde mfidie ɛbɛkɔ akɔsi hɔ sɛ wɔreyɛ. Na kyerɛ sɛ deɛ na wɔrepɛ akyerɛ, wɔde yɛn adwene redi agorɔ, wɔde Asanteman adane asɔ na wɔde yɛn dɔ. Yɛnkɔ no saa biom. Na ɛyɛ me dɛ sɛ yɛn adwadifoɔ ma yɛka yɛn ti abom sɛ yɛnkɔ no saa biom. Yɛntena ase mma obi mfa sis mbɛdane yɛn nan. Sɛ kane no na na yɛagyimi a, sesei deɛ yɛn ani ate. Yɛn ani da hɔ. Yɛn ani da hɔ te sɛ aboa a ɔwɔ no. Yɛnkɔ ne saa bio. Na hwɛ KMA boss Awurade ɔno kora mpo na ɛsɛ sɛ medwene ne ho a wɔn sɛ sɛ yɛka sɛ ɛyi mpanyinfoɔ a wɔn ba yɛ nyina deɛ wabɔn a na ɛyɛ KMA boss wabɔn waa ma kyɛ sɛ wodwene ho a wɔn wonte aseɛ hwɛ Kumasi dwom kyɛ sɛ ayɛ basaa ɛkwan mu ayɛ basaa ɔno kora mpo deɛ yɛmfa n'asɛm nto nkyɛn ɛyɛ yɛ wura napo a yɛn nyinaa yɛnim sɛ watena akonnwa yi so as MP for 20 years. Ne mpɔsoa so ɛna Kurofurom market aka hɔ yi. Na mpo nka wɔnyɛ ne yie. na nka yɛntumi ntena hɔnom ndi dwa. Wanyɛ ne saa. Na obi a watena akonnwa so for 20 years na Ashanti Region ha yɛ ano ɔwɔ na ɔho ɛhaw ne amanneɛ a yɛrekɔ mu na wɔntumi mmoa yɛ deɛ, na mepaakyɛw o, saa mmerɛ yi a yɛwura Bawumia ayi no as running mate yi ɛna ɔbɛtwa n'ani aba abɛhwɛ yɛ anaa? Nneɛma bebree na ase ɛwɔ dwa yi mu, ɛha tumi hye ne adeade. Bisa no sɛ daban ɛna waba ha sei ato n'ani ahwɛ yɛ, na ka mpɛ sɛ wasolve yɛ problem ɛde ama yɛ. Sɛ yɛwura Bawumia efi sɛ wɔde Napo ɛɛba because of wɔyɛ Asantene anaa ofiri Asante Region ha nti yɛbɛto yɛ aba ama no a, ɛ ɛnneɛ no wɔboa sɛ abatoɔ no a yɛbɛto no, yɛnto no, yɛnto mma like baabi a yɛnhwɛ baabi a yɛfiri ɛna yɛato yɛ aba o. Yɛbɛhwɛ deɛ ɔbɛtumi di mpuntuo aba Asanteman, ɔno ne yɛbɛhwɛ no so. Deɛ ɔbɛtumi di mpuntuo aba Asanteman ɛde ama yɛ, ɔno ne yɛbɛhwɛ so ayɛ dɛ ato aba ɛde ama no. Hwɛ, ei, ɛyɛ asɛm o. Kyɛ sɛ nsɛm no bi wɔ kora mpo a ase fam ase fam, kyerɛ sɛ yɛ yɛnim sɛ Asanteman ha di a yɛ yɛto yɛ aba ɛde ma NDC, yɛnto yɛ aba ɛmfa ma NDC. Na deɛ ɛyɛ me nwanwa no sɛ beebi a yɛnto yɛ aba ɛmfa ma ɔmo no, ɔmo nso ɔmo na ɔmo de mpuntundwuma ɛbrɛ yɛ ɛwɔ Asante Region ha. Ebi ne sɛn? Sɛ mete yɛ wobisa me sɛ yɛmfa ne sɛ NPP ɛbɛtena so for 8 years nie, ɛne yɛwura John Mahama ɛbaa so ɛfɔ 4 years nie, mpuntundwuma bɛn na ɔmo mmienu ayɛ a mɛtumi aka akyerɛ wo sɛ ɛyɛ NDC ɔmo baeɛ mpuntundwuma a ɔmo tumi yɛɛ a yɛn nyinaa yɛ ne tua Kejetia, ɔmo na ɔmo siiɛ. Tafo Market, ɔmo na ɔmo yɛɛ dɛn, ɔmo siiɛ. Ɛna kyɛ sɛ nnwuma bebree ɛna ɔmo ayɛ dɛn, ɛna ɔmo ayɛ ɛde ama Asoase Market, ɔmo ɛna ɔmo siiɛ. Ɛyɛ Asoase Market, ɔmo na ɔmo siiɛ. Atonsu Market, ɔmo nso ɛna ɔmo yɛ dɛn esiiɛ. Na wohwɛ saa nneɛma yi a ɔmo ayɛ yi a, sɛ wotena ase na wobisa me sɛ ebi a NPP ɔmo baayɛ deɛ adeɛ ɛna ɔmo tumi yɛɛyɛ a, menhu bi ɛnyɛ dɛn ɛnka nkyerɛ wo. Na meka ne saa no, memfa nsi hɔ. NDC foɔ nneɛma a ɔmo ayɛ ɛyɛ bebree. Ɛyɛ Kumawu Government Hospital, ɛyɛ ɔmo ɛna ɔmo siiɛ. Ɛyɛ Afari Government Hospital, ɔmo na ɔmo siiɛ. Ayewaso gan hospital, ɔmo na ɔmo siiɛ. Mpo airport, ɔmo na ɔmo hyɛ aseɛ. Nti saa wohwɛ saa nneɛma wei nyinaa a, ɛnyɛ obi ɛna ɛbɛka kyerɛ baabi a wobɛtu wɔ aba afa o. Sɛsɛi deɛ yɛnto aba ɛmfa baabi a yɛfiri, yɛbɛto ama deɛ ɔde mpuntundwuma bɛyɛ dɛn ɛbɛba. Yɛwura Napo a yɛreka n'asɛm yi, yɛn nyinaa yɛnim sɛ Napo wɔyɛ ahantan, wɔn mu adeɛ na nipa a wɔn bu adeɛ deɛ yɛde ahedeɛ de ma no. Yo, ɔtifo, meka wo sɛ GC News so ɛna wohwɛ no. Sɛ wonya subscribe to the channel na mesrɛ sɛ wobɛ subscribe na walike na afei wahyɛ video no ama ɔfoforɔ so ɛnya bi na wahwɛ. Wo nso wobɛtumi akyerɛ wadwen afa yɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte nka bi in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.